abusua said the mekase e twa ho aba no na nananom amahene miensen omayi omo ho ama ejo di kopem nana asensokofo edumakase nana twebo akodua kumawu omayi omo ho ama na muntie ahomete sem ne awre ho sem ewum enie nana ejo di kopem de ebe ninie ye betwitwa no adabi nana asensokofo edumakase kase hene de ye betwitwa no nenam na ya to apete na ya to pete a anom aboa bia kwakwado bia na sa pete bia ba fa bi firi hanom ade akoduru Denkyiraman mu ogya to ho a ehu ebebo Denkyiraman no na ajosu di kopem de no so ye be ni ye tutu fom a de na hye ho ama ne ti nyina awura ho na ye gya ne nsam yenu ne ye de awosoro ne nsa na awosoro no ye hye aduro wo yawam ne ye de esi ne nsanum no mo mbekokon no de adwale ntie fe no akuduru yawa akuduru akun na omokọ na aduro no mbehye no ye hye de agu yawa num ne ye de esi nana di kopem ajesu di kopem ye de esi ne nsam ye de nipadua ne nyina animu no so nipadua ne nyina hye foma ne ti nyina awura ho na ne nsa no yaka abo ho ne ya hye aduro de agu yawam tie fe na akuduru yawa no de esi ne nsam na mema ebekọ Denkyiraman no obi abebo sa aduro ni bi de agu no ho ono so gitum ama ye de ye no na eduru nana twirebo akodua so no o se nana twirebo akodua so de ono so beye nie nana twirebo akodua be siesie ne ho on sa Asanteman ye baktakale kese ya ye de kwa akon edi kan ye de baktakale kese koye na ye ka ho asemi ye sa baktakale kese no ebe hye no ade tuo ahye ne nsam nanso so wo hu Denkyirafo na on tutuo ni mo wo mu se Denkyirafo tutuo no bono on edi kun nanim etutuo no bono na wo wu pe Asante nkunimdie ahye ase enti na twebo akodua de ye hye no se sahena wodi sananim na emum ma won tutuo no otutuo Asante bedi nkugu nim Denkyirafo tutuo bo ne pe Asante nkunimdie ahye ase enti de o kan ye ne se de o maka ni nyina obeye se de union mahemfo na agya atum so obeye no na emum ade a wo sere Asante hene a nana se tu di kan sa abere ne se ni kurom kumawu die se kumawu ni ye boneti se die esan se wono de ne ho ba afode efiri kuronum di ho hene de ne ho ba afode enti kumawu ni ye boneti se die a ama ye ntwa ne ti fi se kane no so obi ye bone a so twen a se ebu an kumfo ye twa ne ti nanso kumawu die na twirebo akodua esrema kumawu fo se kumawu ni ye bone se die asotwe bia yitime de twen na emum ma ye fase kan enka ne mire ma ye ntwa ne ti fi se wode ne ho ama fi kumawu de ne ho ama ntina nanso mo gitum ntina na twirebo akodua so adana akon ne bedu no yesiesie no na saa be ne ye kokko a ohina a wo kru no mu nyina mu die anim na mokọ ntina na se to di kan ayebo wa no so be kokko ne konfa na tika chen se wo kosa we bia Asante bedi nkunim ye ba na wo twepepepe onso be free obekra no akwa enti ekon no ini se wokobie anye yenti ma yenyi obi a obedi animu na wakokon no na wo wahwe akiri enuti ahemfo na ehia ho no eye mampon hena na wote akonwa so sa abre ene de wo tie nsempaa wo ne ye fe no boahen anantuo edin wateda ebi kura afiri mampon wonti se wo hini bi a ebra ye kọ Denkyiraman no wo ho no ne ye fe no boahen anantuo ono ene be di kun nanim se sahene se de nka na se etu edi anim ame akọ no na emum we no ye kwa emfa asem papa manti ye be di kunim de na so na wo pepepe na se etu ebe fati asefo asa so no nti boahen anantuo na wote mampo akonya so sa abre ne be di esananim ama omakọ anu nti wono nso so epre se na tie se me na me di se anim a ehu bibia betimi asi anu nti eye makonwa mampon akonwa no se me na se etu ankọkọ si na nam akọde a na esefi na akuroi na nanom nyintum se nana Asante hini ni hɔ a
mampo hene na behwe akyiri fi se na ono wanti man kokon me na mehwe akyiri me di animu akọ eni ti se Asante hene ni hɔ a mampo hene ono na behwe akyiri kopem se Asante hene beba ono nye na si na mu ono esi nanan ede na akọ eye Denkyira kon na bre so ene eye san hyehyɛ ye wei hwebu akodua de na opre Denkyira kon bre so na nabo ahia na ntu so pre mampo de ne sese na na se tu ni hɔ a mampo hene odi animu akọ nde kosi se awonto aso kosi se den mampo hene ni hɔ a eye Asante hene ni hɔ a mampo hene na ehwe akyiri nti efiri no ebesi nne so opem so ni hɔ a Asante hene ni hɔ a mampo hene wɔ na ehwe akyiri efiri Denkyira kon na de san hyehyɛ ne baaye nananom gitum ama nana bo ahia na ntuo edi kuno ne hyehyɛ nana twere bo akodua saa bro onuanom ne de ye wie wo mo de na aka wo no ye siesie no ho ye de tu ahye ne nsem ya hye ne batakale kase edi animu ye se ututuo no ebo wo mo pɛ bo Denkyira fo Asante edi nkoguo wo mo tutuo ne kan na wo pɛ Asante nkunim de ahye Asante nana twere bo akodua odi kuno anim saa kopem se ye tutuo a ɛkan no ɛma ntɔe nana bo ahia na ntuo na di dom nanim na saa bere na Denkyira kwan na nwan na na ntim jakani so ne dom de abufuo na ba saa akon no fi se wonte ase na sabie so tetu akwala keto a ye ya ha na wotete ye de ne de wo so akon wo me so enti wode abufuo na ba saa akon no eno nti omoboa omo ho na nananom hu se omo nam be kwae ne nkuro bi so na eba eno nti omo be hia wo mo be fa bosontwe kwan no so hia wo mo nti nananom duru feyi ase no omo twentwe akon no so omo tombo ase fi se na bre abansu kom ni ade de wo mo eno nti konfa noche ekoye nyankoma de ewo feyi ase baabi ma ensuo beda ho a enne ya ye kasai ensuo bi da feyi ase fe na nochim obi ya betima ko feyi ase akobisa konfa noche Denkyira kon na bre so na konfa noche ma sensuo no beda ho wo ye nyankoma de mensuo no beda ho e ma nananom nya bi nom enya ahoden na omo to omo bo ase fi se omo hu se de Denkyira fo ndi ba no omo to omo bo ase ebeboa omo to omo bo ase nkakra kopem se itimi jakani ni dom eba beduru feyi ase ma menka abakwasem kakra wo feyi ase feyi ase kuro no eye dua bi ase na chichiri kuro nti ne fa ne feyi ase no feyi eye dua feyi no ni dia obi anim ye ne ye mu bi atena kuro nketom ko afuom no ne ye fere dua bi nufutene ni din pa na nanom ede fa ne de feyi ase na chichiri feyi ase kuro no eno nti feyi ase no eye dua feyi na se dua feyi ne nso ne din pa obi anim a efe nufutene kane no kan tete ye kwa afuom a ne ye nuanom ne ye nuanom ketoa ne maaya ne ade no omo kwa afuom ne se omo dura ase itimi ka se kata onufu so nya sa nufutene na ye dua bi eso aba na eso aba atenten ye nuanom a omo kodi sikan yaduru udi sikan yaduru ne se feyi ana se nufutene nka ho a oboa eno ne de ye dura itwa sikan ya yintwa sa dua kro na de ye dura e botu a enkan e dua broni be ka se very powerful pa ye de ye nuro bebre sa feyi no enya aboa bia ne timi fa ase emo kakra bi ne timi fa ase powerful pa enti feyi ase no ene ya mohu dua feyi no ne din obi anim ade nufutene eno na obodin a obi anim se nufutene dua nufutene ne din pa na nanom fa no feyi de ma ye fe nufutene na bana eso no so te sesebiem so mampokua na atenten na sensen so nti eho na omudura omunya nsu konfa na che nyankoma de nsu aba ena nanom anya bi anom ntim jakare so de abufuo na eba sa feyi ase kuro ya no konfa na che webese apurugu ho bese ne da so si wo ene ya ye bosontwe kwan ya to wo afa eho kakra na ati se runabout na aka kwan ne finfin na esiwa bese konfa na che bese no da so si wo ebre bi na obi ka se ntim jakare bese na ehye nanum na ye twa ne ti bese ne free toy ne fifi nka ye twa ato atwene Asante ade e free Denkyiraman se ntim jakare na de to wanka twa ato atwene fi se konfa na che wo ye nima bebre me se ebre esem ye de konfa na che ho abakwasem oba ye be mo hu nima bebre a wo ye we na na se to abre so de kom ene nima konfa na che ye eno nti ana ama ye fi se be de free kwa ama ba no ma mu hu se ohene bia ba na konfo ka ne ho
nana oti akenten na woni komfo tuda ana ne wo ho nana obiri yebu a na woni komfo yamo a ana nana wose tu odi kan so ani komfo anoche eno nti omuduru ho nom na chese Asante atwa na nchafo ho ahia eku dom na ko si se omutimi nsaka nana mti njakare etwa ne ti omo baaye no ye bo ahemfo ne bebre abaso ye bobo obi nkonwa ma bi bobo ahemfo ne bebre abaso fi se omo kokonko den e de baaye nana se tu anso ha wo ye ne se wo bia be na dankyiradi so na aboa omo hayen no anana woni ye kono wo hayen no ye nyaawo eno nti ye suai kon foforo ewo achim kutoku achim kotoku anasa achimfo kon no eno sasem ya na ye ntimi nka nanso so o kan ne se wo de to baabi ni wa nka ebi obi kwa akokire obi a wo hwe antima hunu se de sika na nkire no nso edin na wo de ma nanom monimu amfa nche na ye ntimi man nkirima ne hu de ko so poti na Asante nim se achimfo de omunye obi a ombetima ha adwen eno nti achim kon no mu no eye bonto anase kodo a ahoboa na se Asante ye no nwie peye fi se no mfa nse wo achimfo de nti bonto a na se tutim edi twa siopra ntimi ankwankodu na achimfo no bonitio ma na to asiopra mu nti sebie son anano monimu a na se tu okwa akura namu ntimi anya nkokora nti eho na se tutu ni dwumadi obedi ye se Asante hina wodi kan eho ene besi na se tu ko ye no ye anwie foforo bai hwan ene bai itwa ye ho abasisia meni wana woni mude woni mama mre no te amane ase ye beji nkonya ni ato anansesem no ye hwie a afutu a esene fata no wafa na ade abo obra eno nti ni hia me nana ajuwa bajo abra me de tete anansesem ebro me dawo ase yo abusuya ayeka se itwa ye ho ne aba se be kan NYANSAPO TV yesi Asante amemre na bakwasem die ye die yato ye bo ase asua ne wa kwan a yefa so sua abakwasem ebresem ye be kire mo ho hwese dua metia si a efie na metie ana tie nkonkwa nua se bo fie ha weje mframa ye die Asante abakwasem edi Asante ahemfo ene bra papa o mo ma ye man Asanteman Asanteman betima begina na Asanteman akon ahodo a o mo koye ene nne yede ho abakwasem ede ma no tewa na wusua bi se ya nka ne se ya nkire a nananom wodi mo adaroma yekura mu uduam kura mo nam nim se mo ba pene so fi se mo ampene so ama ya amfa ama nkirima na minim se enamafo aba ne nim baabi Asante firi ene yede kenya ne se nkenne nke bi aduru baabi aduru se sebiem sonkofo kura timi kaseti a Asanteman kutuse kodura Asante hene so eno nti modaroma moma ye kwan ne ntimi fa Asante abakwasem ne amamre ne amane no ye man ya hwefo ene namafo YouTube no bro ni meka se YouTube no namafo na eba ne hu se na Asante baabi ye firi ni o ye bibia ohun se de obetotoro na kwan na sana namo eno nti na medi musi ebra ye nana osi tu odi kan okra akura akonwa no ebeduru se ye mfama ne wo faase a ye frɛ no opoku tenten opoku wale abakwasem kakra fa na opoku wale ho nie na opoku wale ye obi a ne maame asana ne maame bewo no be ma odi kan a ode ne tenae no be ma no efirimu de otoso mienu efirimu de na otoso miensa no oye ote akonwa so wa makom ono ene timi ene ne wo opoku wale nana opoku wale na yeka poku wale na enye sebe wale na ayeto na nemum
ne tenten nti ne yɛfɛ no poku tenten yɛwo no foforo na kwadaa hwɛ ne nsansoa ɛne ne nan kam yɛ sɛ nabrɛ so asantefo no no so wakyɛn obiaa ɛno nti poku tenten no ɛna nanu yɛ no poku wale poku a ɔwa ɛno na ma no bɛyɛ ne din poku wale onim asekyerɛ a ne din n'ase no no ɛyɛ poku a wɔwa poku tenten broni sɛ ne height no na wɔwa ɔyɛ obi a wɔwa paa ɛno nti na ma yɛfɛ no poku a wɔwa poku wale abakɔsɛn kakra fa ne ho no kwan ne maame fa so a ɔwɔ no broni bɛka sɛ ɔfada a ɛmɛma miɛnsa ansana ɔmaame timi awo no yɛwo no wie ne wɔfa atɔ ɛwɔ kon mu yɛsɛ ɔmɛdi akonnwa yɛnya busua foforo bi a na ɔmo so bɛn akonnwa na ɔpanyin na odi ɔmo anim na yɛfrɛ no daakokusi nkɔfo no so sɔle sɛ daakokusi na sɛ wɔdi akonnwa no ɛno nti ɔpanyin daakokusi ɛne na opokuwa ne na busua no pinchen kakra ba saa bere no na ya na obi bɛka sɛ ɔmo ka da bi asa Asante akonnwa nko a na obi wa yɛ apere yɛ ma na nanom wode manimu a yɛ kyerɛ bakwasɛm yɛ ma yɛhwɛfoɔ ne namafoɔ ne hu yɛ pere aya ɔmo se nkɔfoɔ kora ka sɛ ansa na de ɔte so no ɔbɛkɔ akura no ne yɛyi de obedie ayampa na nanom de ɔmo nim nanso so duru hɔ a yɛ pere obi ade ne gya atoa akɔkɔto na nahema a ɔte akonnwa so ne kumase ahemfo anim sɛ medwa atoa ni monye na sɛ me fata sɛ medi akonnwa na mode amame ɛno nti ɛbaa sɛ nana ɔsɛ tukɔ akɔyɛ akonnwa no kɔyɛ apere ɛyɛ apere yɛ saa mfie miɛnsa ɛma amampɔ hene bɛhwɛ akyiri kɔpem sɛ apere no kɔɔ fam a nana opoku a odi kan poku tenten ɛba bɛfa Asante akonnwa nana opoku a odi kan bɛfa akonnwa no ɔno nso so ɛyɛ sɛ ɔma na ɔne ɔmo pere no sɛ bia sɔn wa mo no ma afɔ mo ho ani ɔmo no ma afɔ mo ho ani sɛ deɛ onya akwa bɛdi akonnwa no wie no nso otu ɔmo so sa ama ɔmo edidi mu ama ebi ukɔ yɛ bɔɔli kura a ɛwɔ Cote d'Ivoire na maame bi ɛka dakokusi wɔn na yɛ maame panyin a na odi dakokusi mu anim saa abere ne yɛfɛ no maame abena pokua no ɔmo yɛ biaa ɛyɛ sɛ nana pokua tata wɔn no ɔmo de ahomete tu kɔ Cote d'Ivoire kurom kɔ kyekyere kurom a ɛfɛ no bɔɔli kura wɔ Cote d'Ivoire no ɛyɛ asantefo efiri ha ɛyɛ ɔpanyin dakokusi nkɔfoɔ no ne na ɔmaame abena pokua mo na kɔ kyekyere saa kuru no ya ɛnɛ okɔ hɔ nom a ɔmo fufuo ɔmo di aduane sɛ deɛ asantefo nuane yɛdi wɔ ha ne nyina ɔmo di bi na kasa no ɛna asasa okɔ a ɔbɛto sɛ yɛto kwaku gyamfi kwabena amoa ne apia ne kwadwo aka hɔ no bɛpem ne mmom kasa no ɛna asantefo na kɔ kyekyere saa kuru no ɛbaa saa no anso hɔ a na napokua ma yɛto a ɛyɛ abena pokua ɛtɔn no ɛma ne kɔdu Jamaica mam yɛnti abakɔsɛn kakra fa maame abena pokua ho maame abena pokua yɛ afena yɛtɔn ne kɔ Jamaica mam yɛtɔn ne kɔduru Jamaica mam no ɔno ne afena otimi ɛkɔyɛ afena ho sɛ yɛfa obi sɛ wɔnhwɛ obi ofie a brofka sɛ fɛn sɛ nani ɛno nti ne din a ɛda no so no yɛfɛ no a nanny of maroon yɛ maame a yɛfɛ no maame abena pokua a na ofiri Ghana ensuta Asanteni ba ya ofiri Asanteman mu ha saa ɛbra na sɛ tutɔɔ na akonnwa na apere no ɛna ma ɛkɔfa ntawantawa bɛda wɔne nana sɛ nana pokua ntam ma yɛtɔn no kɔdu Jamaica mam ɛsompa ɔkɔsom yɛ no timi kɔdi hima ɛwɔ Jamaica mam mu a ofa Jamaican $50 Jamaica from the dollars yɛ Jamaican dollar ofa Jamaican $50 maame abena pokua yɛ ɛfɛ no a nanny of maroon NYANSAPO for the phone ba bɛkyerɛ mu ammo sɛ a nanny of maroon wɔyɛ Asanteni etukɔ Jamaica baabi a wɔtena ayɛ no Asantefo bebre wɔ hɔ nom a saa bia no ɔno so kɔwale kɔwo wɔ hɔ nom a nasefo wɔ hɔ nom a yɛ wɔ Asantefo mfiri Jamaica nam ɛbra nana opokuware katachie poku tenten ɛba bedi akonnwa apere yɛ bae n'akyi obedi akonnwa n'akyi no ɛha wade bae n'akyi ɛne sɛ yɛ nana abena pokua dakokusi nkɔfo no
ebi ekokodi Jamaica ebi kodi Cote d'Ivoire mem enkuro ni dɔɔso ebresem ye bɛkɔm yie ama enne ye konya Asanteni a kɔtena Jamaica mama efe no Enani of Maroon ya Asanteni ba ofra Asanteman ha ni din efe na Bena Pokua sa Bena Pokua no ne kokopie Jamaica mam nti na Pokuare bae no ono so wa na so ne na ewu okum ti sa akon no na Pokuare so ye na je se obeto asa akon no so wa na so otoa so akyem kon no toa mo akyem kotoku na omuguso kun akyem kotoku no guso kwa ko manim santen kunim die ba omo wo ha no mte se obi abesi wo machi abefa ye nananom merewa ene ye maamenom ne nkokorafo a yegya omo achi no obi abekunkum bi abefa ebi edo omo ko obi hwan a kuro bi ane efe owo sefie efe se awanwi hina efe se abimuro wabesi achiri ese sa Asantefo ne ko enu nti na Pokuare ka che na baafo amankwa atia bantima hene se kan ho woni wodom efa akwabo ahene ka ho ahemfo no bebere ka ho na hia hene ka ho hia hene ebere sem ye de hia akonwa abakwasembe ba de ye ya yenya asa hia akonwa no ye de ho abakwasembe ba na hia hene ka ho enu nti mon ka ho mun ti abimuro amkwaje me dom mere me bantima hene amankwa atia edi animu ema omu pamu abimuro kwache ni twa ne ti agi dom no esa ade bae enu nti Asante ko ni akyemfo ko ye na nkunimdie bae no mu wieye no na Pokuare bae ya no se da bi se nanka wo hene bi wo akira wo hwe akira enka saa abimuro bae no ko gina ne kon enu nti nana Pokuare ono ene bo akonwa a friend se ankobia obebo ankobia hene nti akonwa friend se ankobia akonwa no Asante ankobia akonwa no nana Pokuare katechi a wodi kan ono ene bo ankobia akonwa fi se na obi wo hene bi wo akira wo hwe akira nka abimuru bae no ko ne de bo ani na nse san so bae no obi ani ho nti abimuru tim be fa Asantefo ko enu nti sanite de so obo ankobia akonwa se de be ya obi yekokun na se bibisi akira ono so wa akira obehwe enu nti ma yebo anko medical aka se enkonwa ne bebre yebo ne ekun nti ekun na ma yebo sa ankonwa no ekun na ma yebo sa ankonwa no nso ene yenku biem nti ahemfo no bebre odi hene no se okwa yie dwabo aba eye efe nanso ne mebi wo ho no ma ese o madaroma omudi bu akwa mfi se nananom ma omo koin ya bo anko bia hene na se yekoko na se bia si ekita so wo se de be si eche bia wo na abeko nanso na edie yenku biem na Pokuare ekoin okun ono so kun ya kopem se ono so ede to anananom ede kwa akura na Pokuare abre no saa da kokosi nkofo no ensem bebere wom nenamua ma wura kura kontanse fo ni ade kwakyekyereye agona anwa kurum ya Asanteni ba na efe nyaako kwakyekyere nyaako kurum ya enne efe no agona anwa kurum saa bre na mu na mo ne namua adakofo no namua no nti Asante abusua eye nwotwe Asante nton eye dumienu ye boye maame abusua ne ye boye papa nton enne Asante abusua no kamia ye se ye yaji ba kwatum amana be ye nkono nananom adakofo abeka ho da akukuti nkofo no ene adakofo no omufire abusua ba akwa efe nse ayokom na Pokuare abre so ena ntimuni ba na omo ahwemu ama abakwasema ama enne emma na kwa akohu se omufire baabi eno nti ye ya benya yenya mpo awie yenya nananom adakofo enso aba abeka abusua no ma Asante abusua ba aye nkono ntone de da so edumi no enti na se etu abre so enema esiye ene de kom ene akon ahodo ono so kon pa ono so kon ya ma ekum na nam so ono so de kra ko enti na se etu so na Pokuare enso so ekon wa bra obefa ne wofa na Pokuare akonwa na Pokuare echi hwan ene bae
ma yentwa ehu tiawa e be sa ato asese meni wana woni mude woni mama mre no te amane ase ye beji nkonya ni ato anansesem no ye hwiye a afutu a esene fata no wafa na ade abo obura enu ntini hia me nana ajuwa bajo abra me de tete anansesem ebro me dawase abusuya sanso emo akwa babe de NYANSAPO TV so said medical case ne ye mo hu asante ahemfo baby a yefiri ene baby a ye ba ne baby a oman no de ye ya yetimi nyanka bomu sa asante ne baby a yefifira ye ba eda bi beba ye beba betena se ne a kire baby a oman Ghana ankasa akora baby a yefiri ya ye ba bedura asase ati so yefire wo se Ghana ye ba be kire ne de ye mo hu asante bakwasem ne gusu a ye kire na ene no sese nananom oma ye kwan na ye de abakwasem ne ma ya hwefo ne ye mrantie ne maburu na eba no megidi se me a minima abakwasem yi ensem bi wo hono ma mrantie ne bi o ma no ka me mintimi nka adai minima abakwasem minim sunsuanso a ewo so se obi kasa tia panyini a sunsuanso bone e wo so obi kasa tia ohene a hawa de ba minim enunti sabakwasem ne koso no mu tie no mu hwe a ombehu se sese ne efiri sese ne tie sese na santete beboa ama ne mebi wa mrantie no ya nanse bi o mu ka omani beda ho fi se ne de ekoso no we ya bodua wa ha we didi wo henatem we ya yesi obi a wonim asante abakwasem nim asante asese de esua yenim asante abakwasem me se de medi kan na be ya din se ma no betia wo hene anase panyini ifi se minim asante abakwasem minim akamfo amamere minim Ghanafo ya amamere minim abibifo ye nchi bia yefiri ene bia ya ba beduru se panyini anase ni die wo de ma panyini a emfaso e wo so ana se wo kasa tia panyina hawo ne susuaso de ba nti nananom ene abakwasem ba bia dum makwan na ye ma enchirima no enhu na beboa ametumpo akoyenim be bia me de si ye be bia nana opokuware okra ekoye no nana opokuware koye no ohina obae na ye frɛ no nana kusi obodum nana kusi obodum so ebae ono so na breso ono so bedi akon na kusi obodum di akon kwa animu kwa akiri na ne nneema bi enye nananom fe medical kan se enkofo kekasa asante akonwa wudi ayentu yetu ebrebi na opanyi bi kirekire mrantie bi omahia oye historian bodem kasa historian o kirekire abakwasem ana okatwem se asante akonwa nko na wudi ayentu asante akonwa nko na se wudi a ye pese itu a enyeyi asante akonwa nko na yewu a yempre yeyidi obedi na ansana aye okeka ne nyina owie o se asante akonwa se wudi ne se nananom mpewa sebiem son omo ka wano omo de awuduru ka wano ana brebe ka se poison no wawu timi ben opanyina se opanyini asem na awo ka no wo adanse wetima bo obi ohene bi din ahu se ye kana no ana wona na bi bete se ye kana no sa ohene we de ye kana no enti ba bia okeka kɔ ne ho toro meserew mamrante ni hu se wunim a kansi ba bia wunim ana se wunim a entum futuro nwu omani enti opanyi ni tum futuro gu mrante ni na de me so meka kire mrante no enie tie bia meka kire mrante ni se enye nokre asante akonwa wudi na oye niema no nananom mpa omugina adebone na oye ne so etu emane yeye na ohire bia na efe ne kusi obodum no odi akonwa emfie dunson na nananom mpa ni suban bi mintimi fa nto abonten na oye ne mebia na nananom ani nye ho eno de madaroma nananom ani mu a mintimi fa nto abonten ema nananom tu no efra akonwa so ono ene asante hina na otoso miensa ono so ne asante na odi kan a yetu ni fra akonwa so mekana na se yetu di kan ne di ka di asante hina anopoko akatachi bedi de otoso mienu kusi obodum na etoso miensa ono ne asante hina odi kan a yetu ni fra akonwa so efise na ne nieme bi a oye no na nananom eni nye ho nti ma yetu no efra akonwa so ndi sa oye wo hene na ati akonwa so oye brempon oye man hene na ati akonwa so
na wo ye niem bi na sebiam so ani Asante amamre na mane mfra wo ye niem bi enkoyie nananom etufo a wontie wo ye nem abasabasa ohene sa wo manfo na ni bere na wo ba wo hene nim na se ombeka wasem na ampa asem beka ye no eto asum se ampa yigina so tu ne ye ya woni na ho na ye wa ha ye hu sa ahemfa kase bi a yetutu wo mu ebi kura na jagu mu chema wo hu de omo ye enti sa wo ye hene a ma wo bra emfata se hene me fa sa akwanya wi so ade atue nananom ahemfo no bifo nananom manimu a ka men se na enso so empanyi se sebiam son nimdie ye fa no obia no ena sebiam son se woni panyi na kote se obi tu ne bafo a ofa bi na de atu kotokum ye mfa fidikasi yi so nema mu hu se enema bi ho na se wo ye ne nko ya ma na nhye wotrim se yetu enye ye na mpo sebieku sebim preduasa nananom fa nchemi sikadwa kofi kura obeti atena so am yetu ni da eno nti enti sebia wakonya tuntum bi a wote so enti sebia abrempo odwa bi enti sebia amanhene dwa bi ana so yentimi ntu wo ya ade ne se eni wo man ne mra amamre enko a nananom timi gina so etu fura konya so enti nana kusi obu odum odi akonya Asante akonya mfie dunso ona na ya Asante na otoso miensa ona na Asante na odi kan a yetu ni fura konya so na eguso a yetu sabiam so ya nananom fui na me ka chom se wo niema bebre wo hono nananom mo ya yetimi gina so tu man yeye opemso na se tu otoso mienu ana me bomu asema ade atudwa ana hemfo anim se wo a wonim na obeton asase ama nipa minu ebeduru nanim a onfa nchew eno yetimi gina so tu wo hene ye wo niema bebre wo a wo hene untimi nya bi ebiri niema mbebo so yi wo ye hene a untimi nkotena ba bi ti se sebiam so ba bi a obi ate ho nom nsa wo hene untimi nya saa wo hene ukofa obi yire a yetimi gina so tu akonwa so wo hene niema bi ho no kra ya bi kra yentuo se bi wo hene gina bonten na burutua na no na wo we wo hene unidi abonten wo hene unto dame wo hene ludu ne wale agredi na bonten bia wo hene udi bia enyeye akonwa a ye frɛ ne se bench wo hene wotena so yetimi kire wudua akonwa tenten a ye bɔ ne tenten sei wo hene tena so enyeye wo hene se ye ne anim se nei nananom bi tonton nsase amma yetu galamse sensuoni ade nana mo amunim okonkuro bi a minim kuro bi wa Asanteman mu a kuro no edin aya ensuo ana beda ho ana yedigina so chichi kuro no eni nti kuro ni din no ensuo ni din na da so ya galamse atu nsuo na gumebo kuro ni din manso adubia ya tu nsuo na adubia na ya di galamse afa ho asɛ adubia ensuo no a yedi ni din tu kuro no so no na wo ho ede na wo hwɛ ya otima ma adubia sieye nananom bebia nananom da nyina ya dane ani edi ni galamse nana sɛ wo ho na wo yese ya bibia to wa nananom hwɛ wo saa na to ye woni mebu ho no nananom wo ya enti na meka sɛ enei no sei na sɛ fa so ne nananom kasa enye sɛ sebiam so wa no kotia wo mo na mo ka ne sei mpo a omote sɛ wote wona wasieye ya kura wo manfo wade hye wo honom na yatu hu nyina galamse esukasi eda ukromai ni din da kuro ni so enya adubia nkonkuro ni bebre ensuo nkuro bebre ho a asuo ni din na deda nkuro ni so nanso so ensuo na ono obetena ho na gina ne so tetire kuro no wo de galamse asɛ no nana saa niema we nyina ye niema amo ya saa Asanteman ni munyam sɛ mo ankasa ahemfo ni bia ni munyam sɛ kuro na amotim no woni munyam ti nananom kuro ni nyina yi wo sɛ bra bedi so hene a ye ka wo hene a odwumadie ni sɛ wo hene ye ka sɛ wo hene a ya age ban ne de bibia hina no a wo na wo hini kuro na no ti bibia boni bia ba kuro no ma esan sɛ wo hini kuro na no na wo na beka sɛ wo hwe kuro ni nti bibi boni bi ba nka wo hwe mane nwuro ne so ne nananom bi ne kɔfrɛ ade ne mane ba nananom modawro ma monimu a nananom ani die ani bu akɔfom bebre na afiri saa niema weenum ye ma kwa ma ye sɛ ye nsuo a yetimi sanom nyina na ni nyina sɛ nananom saa niema we nyina ye niema a emwa ema kurontu empuntuo enkonanim ɛsɛ mo ni munyam ahemfo bebre wo honom a wo ba na sɛ
ni kuroba esane ho a osane ho san so ka ne obi hia nana no abu ne mu ase oba obemu obu ne mu ase no wachia nana on se emrante ne tu ho a omoto ono masa ho no motwam ni nyina ye usuban bia ensase a oton ma nipa mienu miensa ensu a ma kwan ma galamsefo wa gisika ma galamsefo ese no edin fidie begumu se no wo agro basa sebiem so obeyire kra na oni ni di agobone wo hene wudi a yensini wo hene obahu no wo hene aworo na taade kupa pipi wa abonten o nana kane tete nananom edi ahini ma ahini ye fenye se nanati o yesua de yenima bakwasem yenima hemfo bebre abakro ade na wo bre so nko akro ni ye basa wo batu ye se nanati e bi kura anka akonyo nka wa ani ka enyu akono ba woni enu nti ye fa sa akonya so atumfo nananom a mohwe mansa asesei nananom a moton sa asema nipa mienu miensa nananom a sebiem so ebi mu mpotimi fa nkofo yerenom adan a we nana we nyina etimi gina so tu ade so na kwan a efa so a yetimi tu ohena ade so no eberesim ye ba bekire maburu ni bi na se wo ye ohena wo ye bi a o manfo no betimi wo ye berempon a o betimi gina so de tu aworo mpaboa e de akwache wo berempon wo ye man hena o betimi aworo mpaboa e de abre wo hena so kwakọ o mo de wase kwakọ to opemso anim wo frɛ no ebowo a ene ahemfo no bebre ayeje wo konwa afiri wo nsem ye di ye fɛ ne sei dompo ase hena bre a ye agina konwa en charge de ball no ebi won ma sebiem so de na anya kura ne se ne ja ase hene kura yire okofa nana adai sujafo ma be na wo pɛ ya kopem so ja ase hene yire hwɛ nim gu ase nana de koy ahemfo no bebre ayeye bi ti se wo ye bia tie ne jai na ye nananom be di ade nye saa adom de be di Asanteman yanim ana omote akonwa so amonim se yetum wonye nananom amammere wo ho amammere ne kire se kuro no emmere akuro ne mmera no wo ho no ma ebeduru opem so anim a obonsu kuro ne mmera no eye adwuma ma memfa mu nsia na yentwa eho tiawa na nakusi obodum wokọ yetu na konwa so no kwan ene baaye yetwa eho ne de abetwa meni wana woni mude woni mama mre no te amane ase ye beji nkonya ni ato anansesem no ye hwiye a afutu a esene fata no wafa na ade abo obra eno nti ni hia me nana ajiwa bajo abra me de tete anansesem ebro me dawo ase pia obusia ya san so atwa ho asa ababiem se de meka medin ya ofre me a meje so edi nana jamfi edutwum na ene NYANSAPO TV so na ye wa ye no mpanyin beka se ne udi awede e wo petosui na ne ya ma wo hunyema bebre ye fi na nakusi obodum nakusi obodum ko ye ho na bai na nakusi obodum e ko ye no wo hene a obai na ye fe nana osai kwadwo nana sai kwadwo na ofire breman chichire wona chichire breman nana osai kwadwo na breso na Asante kokko a ebia ye tete kakra bia moni beti no moni ade beti ne atwa mo ho ahia na bia ya fam no mu na se kwadwo abre so no se wokọ na se kwadwo eko a awia kete na wokọ eno nti ye didi bi beka ne di ho a ne fe no se kwadwo a okọ awia no won tete na eko okọ se bema na se kwadwo die na okọ se bema se wo ba hu se ono a na eba no nti na se kwadwo de fe na se kwadwo a okun awia fi se on de no okun awia ono na bre so ana ye beka se administrative ayi ewo ahemfie ni nyina na se kwadwo abre so na hyehye ni nyina ye kan administrative a se de ye hyehye ye niema wo te se ahemfie jaase akwam kontre nifa bonkum o hyehye saa de ni nyina ma akon na se kwadwo okun awia na hyehye saa de no o hyehye saa de ni nyina ma akon na kan tete no ye kokon a na ye ba nipa ni bi wo honma ye fom ndom ni ye de mo ba bi wo honma ye gya wo mo kwan ebi wo honso a ne no mo te no mo som na dodo na de ebi ehu se ne te no ba ha ye ne ade na se kwadwo okon awi abre so ono na ye kokon na edi nkunim nipa na de mo ba no se da bi mo obi anfa se kan obi a se kan na ye de be kan wo mo no mo fa nhye wo mo nsem na o mo fa no mo fa nya adwuma ma Asante
enti ekɔkyerɛ omo a asase ɛwɔ asafo bronu bi so meka mewi a mo hu bronu kuro din ma omo doi ɛyɛ afuo ma nobaye ne ade bebree ba nti dako okoi kɔ afuo mu ho kɔhwɛ ba bi a ɔma nkɔfo no ayi no dadeɛ na se kan ɛfɛ sɛ dadeɛ no ɛde mom sɛ ɔmo fa ɛnɔ hɔ no ɛnyɛ adwuma no okoi no ɔma yɛ adwuma ma bɔdeɛ ne nnuane ahodoɔ bebree aba ti wɔhwɛ na nani agye no ɔse no korɛ dadeɛ ɛso aba papa dadeɛ yɛ de ma nkoafo yi a yɛkɔfa ɔmo firi kon mu yi ɛna ɔmo de yɛ adwuma ɔma na so aba saa no sɛ dadeɛ ɛso aba ɛno ɛne enei asafo dadeɛ so aba na ɔsɛ kwadwo abrɛ so ɔde nkoafo bi yɛkɔfa ɔmo firi kon mu ɛkɔ hɔ mo ɔmo kɔdɔe ɛyɛ afuo ɛma no nti na abrɛ so ɛna nya abia a yɛfrɛ sɛ dadeɛ so aba enei yɛfrɛ sɛ asafo brɔno bi yɛfrɛ sɛ dadeɛ ɛso aba na sɛ kwadwo abrɛ so ɛna nya saa hɔ ɛna sɛ de miji kaka na abrɛ so wɔyɛ ntotoyɛ sɛ de hyehyɛ amammuo ne amanmmerɛ ne asesɛ de ebu man ne de na abrɛ so na ɔhyehyɛ saa de nyina ɔkɔ akyiri de ntia na memfa afia we baaye ɛne afia we baaye no ɛma ne sɛ free amfitiahyɛ no na yenya mfie no eyie na ebeduru baabi no obehu afia obi baaye ane afia obi foforo nso so ɛbaa ntina na sɛ kwadwo ɔko awia ɔko pa ma ehu sɛ yes ehu sɛ ampa na sɛ kwadwo wako ama asante akɔ nanim ɔyɛ bɛɛma ɔntete na ɛko sɛ bɛɛma nti fɛ nana ɔsɛ kwadwo a ɔko awia nti ɔno na brɛ so ade a de bɛyɛ nkae dum ɛyɛ mienu de di kan ɛyɛ sɛ administrative work ɛwɔ ahemfie ni nyinaa ɔna hyehyɛ ni nyinaa bonkum nifa akwam kontre jase ɔna hyehyɛ saa nneɛma ni nyinaa ma akon yɛ kɔkɔn bi a akwamfo mo bɛfa ha ebi a fokowe mo bɛfa ha ebi a nifafo mo na mo bɛfa ha sei ebi a bonkumfo mo na mo bɛfa ha kontre fokuo no mo bɛfa ha jase fokuo mo bɛfa ha nana ɔsɛ kwadwa a ɔko awia ɔna hyehyɛ saa nneɛma wɔ nyinaa ɛna ade ɛtɔ so mienu ɛbɛsa ade aka ne yɛ sɛ yɛkɔkye nkoa na yɛku wɔn mo wɔse daabi yɛdɔm bɛyɛ adwuma ɔde dadeɛ yɛyɛ se kan hyɛ wɔn nsam ɛma wɔn de dɔɔyɛ ɛyɛ afuom a ɔkɔhu yɛ wɔto di sɛ ampa sɛ dadeɛ ɛso aba ɛno ne asafo bea bi a yɛfrɛ sɛ dadeɛ so aba ɛntina na ɔsɛ kwadwo ɔno nso so ne ho aba kwasɛm ya yɛde bɛma nyansapɔ ahwɛfo sɛ da bia meka no sɛ nananom meka na me de abewie ho sɛ nana sɛ kwadwo wɔkɔ ya kyɛ nanso so deɛ wɔyɛɛyɛ no ɛda hɔ bɛpem ne ɛda so ka nana yɛdu bɛdi akonnwa no wanya mfie aduonu wanya mfie aduasa wanya mfie aduana wanya mfie du wanya mfie num sisie nana sɛ wɔkɔ akura a ɛdeɛ bɛ na ɔmanfo bɛbɔ din de akae wo nana wotie mi ana wohwɛ mi NYANSAPO TV so yi sisie nana sɛ wokɔ a ɛdeɛ ba de na ka sɛ we de nana asomasi na yɛyɛ nana sɛ kwadwo kɔ mfie bebree manya nneɛma mienu a ɛsombo paa bodi sɛ wɔna hyehyɛ ne hyehyɛ yɛ bi ni sɛ yɛn hyehyɛ sɛ ahemfo no we enye adwuma we onye adwuma wɔko de boa asante ɔkyekyere breman wo nana obedi ukuro no so no ɛdeɛ ba adeɛ nana sesie sɛ wakra nananom kwakura nananom busa sɛ deɛ na ɔyɛ yansa na wo ba de na benya ka akyere wo mu na wo manfo no so a wugya mo ho akɔ no ɛdeɛ no benya akyere sɛ we de nana asomasi bedi kuro yi so yi ɛne enyaayɛ we de nana asomasi bedi kuro yi so yi ɛne enya de bia meka sɛ ɔpemsoɔ nneɛma bebree wɔ hɔ nom a ne nneɛma wɔn wɔyɛ ne nneɛma sie nanso yɛ akɔyɛ nsɛnkyerɛfo ebi hɔ ekohu yɛ bɛka mese wɔwɔ otumfoɔ teachers awards obi a ɔwɔ wiase te Ghana biara nim gye sɛ baabi a radio anaasɛ TV ni obi anim sɛ afeso a otumfoɔ na yi sika ɛde bɔ teacherfoɔ bi aba so wabie otumfoɔ education fund a ɔde sika tum a ankrankɔfoɔ de bi ba na ɔno ankasa nso de ne dosopo na boa na yɛde boa ɔmo ni bie otumfoɔ de ade bi aba aban a bedi Ghana so konyo bi amfa bi maada yɛfrɛ de bi mobile library no car no ebesi se school hanom ne ba esi hanom se bi a na mienu ne beba ebesi hanom ankora ne sua de a na wɔkɔ ade akyi ana sa besi akɔpem so bohu se ɔmasua duradu baabi mobile library mi hu baabi a ɔpemso ɛna ma mi hu bi
e wonema bebre wo ho no na meka se nema no ono aka se na wo ya ade no wo mfa mpie eno nti ya na wo so wo beka wo hu se de wo ka no wo ye nema bebre nti wo brempon wa wo yotumfo brempon wa ye o man hene ade be pa na wo so wo ye ame ade a kire se a na na so masi na yie wei na wa himfie kura da bra ye basa na wuni ba bi a wotena di asem minim wa hini bi a ne wo fafie ne odi asem ne wo fafie o woni ahimfie wa ton ayi gold asase atwa kuro no ho ahia ni nsuo na sieye ne hinna wa di ni galamse wa ton mankofo di ni galamse na no oni ahimfie a ne wo fafie ahimfie ne ibu enti ontimi nkotena ho nti odi asem a ne wo fafie ne odi asem na adei wadi akonwa ekomfie aduasa wudi akonwa sebiem na no ya abaya na wudi akonwa nyende ede na wo ya waton sase atwa kuro yi ho ahia sika bi sese wahini bi anya bibia wanya bi nana ahimfie wuni bi wo fa fie na odi asem na wona wo fa wokọ wo fa wawu wokọ so akofie wakodi asem ana ade na obeye eniti ye srem nananom ye ka ne egina so de aka asem a kirem ye de sebiem so ye fa ne nimde kwan so ene de aka so nya kasetia se mommo mo ho so na nananom ahemfo asante ahemfo a ebaaye no obia meda obia metenase obia meton sase obia me ya medi meton sase na ma nkofo adi gold no antu gold no ansensuo obia ma me fan sase no amfa anye de wope aniti nananom yesremo mommo mo ho so se de ye ne na ose kwadwo okon awia woni ho na so ye boni din e ka asem se on de no ye bema okonkoden e ma sanste e fa ntoma pefrai ya ato asa bepem se ne wona nanom so aba akwa won so abeduru so awudi ade a nanso wo de na wo ye e de aboa wo man abusua me mfa na ose kwadwa okon awia ehu abakwasem ensi na ebe sanso de to aso ato amso meni wona woni mde woni mama mre no te amane ase ye beji nkonya ni ato anansesem no ye hwie a afutu a esene fata no wafa na ade abo obura eno nti ni hia me nana ajuwa bajo abra me de tete anansesem ebro me dawo ase anansesem sewa dentini ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwambubu bi esi kuro ni mu awase wadoro sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am awotua ne nsem mojabumo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no sa na ye fa NYANSAPO aboa ntakra na ma na ye kese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam the first ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya